Genesis ti eduasa. Na Rahel hunu se onwumma Jacob no, otwe ne nuaba no ho kra, na oka kire Jacob se, Mamema, na nyesa mewu. Na Jacob bufu Rahel kan se, Mesi Nyankopon a oka me wo yamma no anamu ana. Na ose, Hwe, mafuna Belhanie. Kone ho, na onwunwu misre so. Na me nso minya ne ho ma. Na odinabawa Belha mano aware, na Jacob ko ne ho, na Belha nyinsane, na owo obabarima ma Jacob, na Rahel kan se, Onyankopon adi masem, na watie me ne nso ama me oba. Enti oto ne dini Dan, ase ne osenifo, na Rahel abawa Belha nyinsane bio, na owo obabarima otosumienu ma Jacob, na Rahel kan se, Akon akese na me ne me nuaba adie nso metumi no. Na oto ne dini Naftali, ase ne makudie, na Lea hunu se na wo mu atwe no, ode na abawa Silpa ma Jacob aware. Na Lea abawa Silpa wo obabarima ma Jacob, na Lea ka se, Abaye. Na oto ne din Gad, ase ne yedie. Na Lea abawa Silpa wo obabarima otosumienu ma Jacob, na Lea ka se, Mahutonie, de ma befre me de washira no. Na oto ne din Ase, ase ne nhyira. Na ayotwabre mu no, Ruben fri adi kohunu dudaim, ase ne odo aduaba wo wuram, na ode bre ne na Lea. Na Rahel ka kire Lea se, Ma me wo badu da me yibie. na oka kire no se, Eno so se wafa me kunu. Na woribedi me badu da nso ana. na Rahel se, Wo badu da me nunti, ma ono nkoda anadwi. na anwumre a Jacob fri wuram reba no, Lea fri adi kosia no kan se, Bra me nchen, efi se ampara me de me badu da mato. na one no da anadwo no, na Onyankopɔn tie Lea, na onyinsane, na owo obabarima otoso num ma Jacob. Na Lea kan se, Onyankopon atua meka. Se me de mabaawa mama me kunu aware. na oto ne din Isaka, ase ne akatua nie. Na Lea nyinsane bio, na owo obabarima otoso nsia ma Jacob. Na Lea kan se, Onyankopon acha me akyede pa. Afa de me kunu ne me betena. Efi se mawo mabare mabasia mama no. na oto ne din Sebulon, ase ne atenayie. Na eno akire no, owo obaba, na oto ne din Dina. Na Onyankopɔn kae Rahel, na Onyankopɔn tie no, na obie ne yam, na onyinsane, na owo obabarima, na ose. Onyankopon ayi ma hohora. Na oto ne din Yosef, ase ne onka ho se, Erade ma me oba foforo enka ne ho. na Rahel wo Yosef no, Jacob ka kire Laban se, Jame kwan na menkɔ me kurom ne masase so. Fa me yerenom ne me ma wonti mesum wo no ma me. Na wara wunim mesum a masum wo. na Laban ka kire no se, Emiya onima ni monyam. Na me hunu sa wunti Awurade ahyira me. na ose, Kyerɛ me wakatua a ogye me na mema. na ose, Wara wunim sɛdeɛ masum wafa ne sɛdeɛ umuakuo ayɛ wɔ maseɛ. Efiri sɛ me baa wo nkyɛn no na deɛ wowɔ no sua, na afei ase akye ayɛ pii. Na Awurade ahyira wo baabiara a mefa. Na afei da bɛn na menhwɛ me fie nso. na ose, Ɛdeɛ na mema wo. na Jacob se, Ma me biribiara. Sɛ wobɛyɛ saa de ama me di a, mɛsan mabɛyɛ ne wo nwan na mahwɛ wɔn. Ɛnnɛ mɛkɔ makɔfa wo nwan nyinaa mu, na mayiyi emu nwan a wɔn ho yɛ ntokontrama ne nworɔnworɔ nyinaa, ne nnwammerɛ nyinaa wɔ nnwanten no mu ne mmirekyerɛ no mu nworɔnworɔ ne ntokontrama. Wɔn a wɔtete sɛɛ na ɛnyɛ makatua, na daakye bi a wobɛba makatua soɔ no, me trenee abua ama me wɔ w'anim. Mmirekyerɛ no mu biara a ne ho nyɛ ntokontrama ne nworɔnworɔ ne nnwanten no mu deɛ ɔnyɛ odwammere no, ma wommu no awifudeɛ wɔ me nsam. na Laban se, Hwɛ, ma ne nyɛ sɛdeɛ waka yie. na da no ara, oyiyii mpapo a wɔn ho yɛ nsensan ne nworɔnworɔn.
ne mmirekyire bere a wɔn ho yɛ ntɔkɔntrama ne ngrɔngrɔ nyinaa. Obiara a fufuo wɔ ne ho, ne nnwanten no mu nnwammere nyinaa, na ɔde wɔn hyɛɛ ne mmabarima nsa. Na ɔde nansa kwanto ɔne Yakob ntam. Na Yakob yɛ ne Laban nnwane a ɛkaeɛ no. Na Yakob faa sɛsɛdua ne adwinudua ne kyɛnkyɛndua man mo no. Na oyiyii ho nsɛma fitafitaa maa mmaa no ho fitaa no fifiri adi. Na ɔde mmaa a oyiyii ho no guu anomeyɛ, adaase a enwan no rebɛnom mu nsuo no mu wɔ enwan no anim. Na wɔba nsu no mu a wanyenyem so. Na enwan no nyenyem mmaa no so. Na wɔwɔwoo nsensansensan, ntɔkɔntrama ne ngrɔngrɔn. Na Yakob yiyii nnwammaa no, na ɔde nnwan no ani kyerɛɛ Laban nnwan no mu nsensansensan ne nnwammere nyinaa. Na ɔyɛ ɔno ara nnwankuo nko wɔ fa baabi, na wamfa wɔn amfra Laban nnwan no mu. Na sɛ daa nnwane a wɔn ho yɛ den no nyenyem a, na Yakob de mmaa no akogu adaaseɛ no mu wɔ nnwan no anim, na wanyenyem mmaa no so. Na nnwan no yɛ nofonofode a ɔmfa ngu mu. Na wɔn a wɔyɛ mmerɛ no yɛ Laban dea, na wɔn a wɔn ho yɛ den no yɛ Yakob dea. Na ɔbarima no yɛ kɛseɛ paara, na onyaa nnwan pii ne mfenaa ne nkoa ne yoma ne mfunumu.